Akufo Addo kɔ no, ɔtwi so Bawumia. Sɛ wei ne yɛkɔtɔn no, enti nyɛ adeɛ sɛ yɛbɛsan Bawumia ho ato aba ama Kennedy da. Yɛ asapɔn ayi ase, wɔn maame wei anyɛ kunu a, medɔ Nyankopɔn, yɛ asapɔn ayi ase, wɔn bɛto wɔn ani na funu no ayera. Abusua yi mo nyinaa akɔ aba ɛmba Nyansapɔ TV so. Ka sɛ nyansapɔ a na wagye me so sɛ yɛsane no badwemma kwan so. Ɛnnɛ nso yɛsan adi ahyia bio rebɛdi nkɔmmɔ foforɔ. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ subscribe to channel no, wobɛ like na wobɛ share ama obi biara anya bi ahwɛ. Ɛnnɛ yɛne Kɔmfɔ Black na ɛsan atena ase adi nkɔmmɔ. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛhwɛ fiti ahyɛse kɔsi awieɛ yi na afutuo a ɛwɔ mu no fa na ɛmmoa wo. Nana taa tu fo paa ne kasayɛ mu no, ɔtu fo abere biara no nti sɛ wofa bi a Ɛyɛ a na ɛboa wo paa. Me din ne Ɔbaa Yaa Asuama Yeboah. Ɛne me ntena mmerɛ me. Yɛma Nana Akwaaba na yɛmfa nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ nnɛ nyinaa no nhyehyɛ so. Nana, mema wo akwaaba. Biribiara bɔkɔɔ. Adwuma ɛkɔ sɛn? Nano yɛ na ɛfiri ha sei kɔɔeɛ. Ɛyɛ Memeneda yi a, na ɛyɛ abatoɔ a delegates rekɔto. Wopa delegate a, hwɛ wo biara. Sɛ wɔhwɛ wɔn asetena mu na wɔfa nto aba, na aba no yɛto awie. Deɛ ɛkɔyɛeɛ ara na ɛyɛeɛ no, Bawumia afa. Ɛn, wohu sɛ wiase, yɛde kan ka asɛm wei sɛ wonu abɛ na wosɔ a, wo nsam pira mogya. Wonu abɛ. Na sɛ wosɔ a. Wosɔ a. Wo nsam na pira mogya. Okay. Wohu sɛ delegate foɔ no, secret bi wɔ hɔ. Ba wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛka. Secret wɔ hɔ. Secret ankasa wɔ hɔ. Secret bɛn no no? Na me mehu asɔfofoɔ a wɔhyehyɛɛ saa nkɔm no a. Ka mebisa ɛno so. Ne yɛdi kan aka wei na ka aba so. Ɔman Ghana nkasa Jimmy ano ɔhyehyɛ dam o. Jimmy ano ɔhyehyɛ dam. Ampo. Ah, na mo akristofoɔ kura Nyankopɔn aka kyerɛ m sɛ ɔbaeɛ wansa Jimmy ni yare. Na yɛyɛ ne yɛbɛsɛ Jimmy ni yare. Dɛn de saa de yare ne yɛnim sɛ yɛntumi nsa. Ɛsɛ bi adam deɛ afan na Jimmy paa deɛ yɛntumi nsa Jimmy deɛ. Abatoɔ delegate wonim sɛ sɛ ɔmo hyia na sɛ bi a aban wei kɔ a yɛwɔ deɛ aban ankasa twiw so no. Akufo Addo kɔ no ɔtwiw so Mahama ɛyɛ Bawumia. Okay. Eti nyɛ adeɛ sɛ yɛbɛsan Bawumia ho ato aba ama Kennedy da. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ party. Akufo Addo atwiw so no nti wɔn agye no atum. So no sɛ wei ne yɛkɔtɔn no. Kufuor term Kufuor baa three times. Deɛ ɛtɔ so three na owini. Owini yɛ. Akufo Addo ɛbaa three times. Deɛ ɛtɔ so three ɛna owini yɛ. Nti Bawumia so bɛkɔ three ni bi. By force by force. Na ɛyɛ saa na ɛteɛ deɛ ɛtɔ so three na ɔbɛwɛ ne a. Okay. Wawini a ɛkɔtɔn no a wantɔ a. Ne afei yɛ US nkyɛn. Yɛ US nkyɛn. Na foforɔ aba. Na mmom Kennedy ne tɔn ne ho sɛ in case sɛ sɛ Bawumia a yɛatɔn no na wayɛ antɔ a. Ne sɛ ɛdu ne so. Okay. So ho. Okay. Eti na nyɛ compulsory sɛ Bawumia Kennedy betumi afa aba no. Dabi dabi dabi. Oh. Ɔn sɛ na ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔɔplay president. Ɔde ahyɛse no nyinaa na ɛnyɛ ɛnyɛ adeɛ a ne botaeɛ koraa no. Na ɔn sɛ yɛn na yɛwɔ fam ha no yɛhia Kennedy ɛna top no ɛnhia Kennedy because of wɔn aka ntam sɛdeɛ president bɛtu so ama no ɔno mmom ɛna mopɛ na mɛto ama no wɔ. So nti mmara no ka yɛn temamufoɔ no yɛn yɛto aba ɛma president ba mo deɛ mo kɔ yi ni kɛkɛ yɛtɔ so kyɛɛ mo nanso nam sɛ wɔn adi nsi aka ntam sɛ deɛ president no bɛtwi so no no ɔno ara na yɛde kɔtɔn ne dwa so so na wɔn a wɔn nim no nti asɔfofoɔ no a wɔyɛ Kevin Taylor onim sɛ security American nti nneɛma a ɔbɛhyehyɛ yɛ nyinaa no ɛbɛn pɛpɛɛpɛ so ɔno koraa nso ɔnyɛ prophet nso aka amana bɛm nti mo a mo sɛ mo yɛ prophet a mo kan yɛ ama mu nso yɛ. Nana de delegate fo yie yie yɛn na ɔmo boa yɛn anaasɛ ɔmo boa ɔmo ankasa ɔmo ho. Dabi o yɛdi nsi aka ntam o delegate nyɛ obi a na ɛde ne kɔ yɛ delegate o obi a aban no bɛtumi acontrol na ɛde yɛ delegate o mimi sɛ yɛ nfa mi because mi control mi yɛ nfa. Ɛnyɛ yie. So nti no yɛakyɛke sɛ Kennedy ɔsɛ yɛ ma ne sei delegate ɔmo ni wɔn dodoɔ. Ɔmo ni wɔn dodoɔ. Nti no yɛaka akyerɛ mo sɛ ndomba sei na momfa ma Kennedy momfa nɔmba sei ma Bawumia because Bawumia na yɛde ne ba MPs ne nyinaa ne president ne nyinaa ɔmo support Bawumia. Ɔmo yɛ aware. Ɔmo yɛ aware Kennedy so yɛ aware. Nti nti yɛ ha yɛ yɛ no ha no. Dabi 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 dabi. Ɔyɛ aware sɛ sei na ɛkɔ so. So ɔyɛ aware. Nti sɛ woyɛ sɔfo na abɛhyɛ nkwasea mahu baako bi a ɔse Kennedy ayɛ no mfomsoɔ bi nti na watete adeɛ de ahyɛ pipa mu sɛ bɔtolo mu sɛ ɔma Kennedy nyɛ president. Ah, ɛyɛ Nigel Gaisie. Ah, mm. nyansa bɛ ne wɔ mu. Ɔsɛ ɔma ɔnso ɔno ɔde biara no ne prophecy nyinaa kɔma yɛ papa ɛɛ ba yɛ wura ba Mahama. Ɛyɛ aha president. Ɔno ɔno na yɛ ɔne ne ɔno na ɔpɛ n'asɛm. Na sɛ wɔn hyɛ nkɔm Mahama atama Mahama ɛba pɛtu na wɔntumi ama. Wɔntumi ama no ɔno ana hyɛ nkɔm sɛ Mahama ɛba Mahama wɔnya ama. Ɛhɛn ɛno so yɛ nyɛ ɔde. Adi na wɔn nkasa yɛ kan ama wɔn nku yɛn. Ɛna yɛ wɔn nka. Wɔn fɛ no nka ho. Ɛna wɔn fa no nka ho. So ofi sɛ deɛ ɔka no yɛ papa adi na wɔn kasa amoma yɛ nkum. Hmm. Ah. Sɛ ɛno ka ho ana yɛ sɛ ama nkɔmhyɛ no mu ayɛ du. Ɛma mu ayɛ du. Ti dɛ ɔmo ka no mu nyɛ du. Oh mathematics. Mathematics. Ɛhyɛhyɛ bi na ɔmo ato. Mesi Ghana nkɔmhyɛ nyina yɛ mathematics o. Na wasɔ dɛm wɔ nipa dodoɔ sɛ na ɛba hɔ. A bɛtumi awɛki obi ama obi akɔto aba ama obi. Hmm. Adan wɛki obi ama no na wasɔre. Ɔsɛ de nyame aka akyerɛ De no. nyame ka Ɔte kyerɛ nyame ne. Ah gyagyagyaga Ɔbɔ ɔbɛhu nyame mpaeɛ. da. Sɔfo bɛn na so ɔhu Nyankopɔn da. Hmm. Ɔbɛka nkyerɛ. Bi ahu Ɔmo nyame yɛ da. sɛ atwa ntorɔ sɛ Nyankopɔn yɛ gya yɛn mfiri ani nhu no. Ɔyɛ nso. Nyame bi nso so wate nyame ne nyame akasa akyerɛ no ɛna ɔde ka. Sɛ nyɛ sɛ ɔbɔ ne sirem bi na ɔka asɛm no. Nsamanfo dia na dia soma sɛ nyame na kasa kyerɛ nyame kasa kyerɛ ma. Hmm. Nyame nkasa nkyerɛ sɔfo bi a wɔ asase so mo bɔne a mo die. Ah. Na ade a ɛyɛ politics politics ankasa yɛhyɛ ho nkɔm. Politics ankasa kura ni Bible mu. Boxing bɔ ɛni Bible mu. Ni Bible mu. Nti na ahensɛm na ɛwɔ Bible mu. Nti wɔn nhyɛ ahensɛm ho bɔ yɛn hwɛ. Nkɔm hyɛ wɔn nhyɛ. Aduane a wɔbɛtoro maame no papa bu tia so ɛyɛ wɔkyiwadeɛ. Wɔkyiwadeɛ. So ɔte aseɛ. Woyɛ sɔfo a president ɛfa ho bɛn. Ɛmfa ho. Ɛmfa ho. So adɛn. Hmm. Wɔn na na wɔsɔre kora ebi ti sɛ owusu bɛmpa. Wɔsɔre na odwere num ɛna mɛmɛ wɔyɛ aba ayɛ pa aba president mɛmɛ wɔyɛ aba aba power. Wɔasɔ dɛm okura nipa dodoɔ sɛ na wɔ hɔ. Wɛki Ghanafoɔ nyina no wɔn mmra wasɔre. Ne mu obi ansi obi asɔ dɛm ɛna ehu sɛ wɔyɛ adwuma. Hmm. Na wontumi wɛki nipa mom woto wɔ dɔm sɛ adom kyɛ dua. Ɛna bi onim sɛ ɔwɔ tumi obetumi ayɛ ɛna wɔka na ɛna wɔka. Mesi gyae gyae. Hmm. Yɛn nyɛ wɔn asɛm ka. Gyae wɔn asɛm ka. In fact, ɛɛ eh, ɔmo nhyɛ nkɔm fa mi ho. Ɔmo nhyɛ nkɔm fa wɔ. Ɛsɛ wɔn to challenge. Ɛɛ ɔmo ɔmo nka. Mi ankasa mɛwu da bɛn ɔmo bɛka. Na deda wopɛ wobɛwu na wo na na wo so wu anyɛ hwee na ɛsɛ wosan pɛ da bɛwu ayɛ dɛ. Sɛ mi kɔ sɛ obi ayɛ sunsun adwuma wɔ sɛ ohun date ade bɛwu. Mhm. Nti mi ɔmo bɛka mi date a mi de bɛwu nkyerɛ mi. Sɛ ɔmo sɛ ɔmo abɛn a ɔmo bɛka mi date a mi de bɛwu. Nti obi ba yi sɛ bɛka wo date a wobɛwu de kyɛ wabɛgye adi. Sɛ ɔmo ba a me mɛdi kan ba bɛka mi date akyerɛ mo. Mhm. Date a mi de bɛwu no mhm. mɛba bɛka ɛne da a mi de bɛwu nyinaa mɛba bɛka na ɔde ne deɛ no aba ne ahwɛ. Na ɔnso de ne deɛ na ɛdɛ wo deɛ no yɛ pɛ so ɛ. Ɛnyɛ pɛ wɔ wɔn nim deɛ wɔn nim deɛ ah wɔn nim wɔn nim ankasi a ɛbɛka sɛ Ebenezer bɛwu nkira ni abere. Hmm. Sunsun adwuma wɔn na yɛ sunsun adwuma wɔn nim deɛ ɔde bɛwu a obi tiri baabi sɛ ɔbɛwu a wɔn ani abere. Wɔn ayɛ tim no yɛnyɛ serious o. Na nkɔmhyɛ bebrebe no deɛ wɔn sɛ de issues bebree aba asɔfoɔ no bi so aba abɔnten. Dampale tama dampale ka sɛ nkɔmhyɛ wabɛhyɛ amam biara no obɛgye lu na nkɔmhyɛ yɛ adwuma. Christian council Atemu da paa na ɛsɛ yɛ akɔfa. Ɔkɔfa atemu da no no mu ah! aba. Na asɔfofoɔ no deɛ sɛ yɛammɔ mpa yɛ kunkum wɔn a yɛn ho ntɔ yɛ da o. Ne na okunkum wɔn adama yɛ ɔdɛn. Wɔn yɛ ɔmammɔfoɔ. Yɛn ne ɔkɔmfoɔ bi wɔ Asanteman mu. Ne yɛfrɛ no kɔmfoɔ Truda. Kɔmfoɔ Truda. Ɔhyɛ nkɔm sɛ awia 3 o'clock. Mhm. Akwasi awia 12 o'clock. Akwasi kɔkɔɔ ɛba bɛdi ɔman Ghana so. Titiri yɛ Asante ntɔkwa no bɛhyɛ aseɛ. Saa tam yɛkyew wohyɛ nkɔm no ama mu a yɛkyew ne yɛtwa wo ti. Saa. Nti yɛkye Truda hyɛ nkɔm sɛ awia 12 o'clock no ɛna yɛkye ɛbɔɔ wine yɛkye ne twa ne ti. 3 o'clock na akwasi kɔkɔɔ bɛduru yɛ. Na anwanwasɛm a na ɛwɔ mu sɛ yɛtwaa tiri da ti no a ɛwɔ sɛ nka mogya na firi mu ba hyire fitaa na firi mu baeɛ. Mogya ama hyire na baeɛ. Ɛyɛ abakwasɛm mpanyinfie kɔbu sa. Hmm. Ɛnna mo nkwasi nkɔmhyɛ na motoɔ na mohyehyɛ hyɛ. Yɛ kɔmhyɛ kɔ ahyɛ ase nye nnɛ. Ah. Hmm. Na wɔn nso ne hunu bɛ na awɔ. Mhm. A wɔde ma ma hyɛ nkɔm ma hyɛ nkɔm ne ɛna ɛna hmm. dɛndɛndɛn. Yɛte wɔde akɔkye ebo no wa sɛ fear panic. Na yɛkye ebo no wa fear panic. Na deɛ sɔfo yɛ yɛ sɛ ebu ebetutu onye fear panic. Efi yɛn panic. Nnipa bɛyɛ sɛ 50 hyia na obi twi tuo mu a, mhm. ɛyɛ papa. Mm. Ɛnɛ tuo so bitumi ti 16 ne 20 nyina. Nana sɛ bari abatɔ yɛ den a yɛato awie kɔm sɛ ɛba nyina asɔfoɔ bebree aba so aba bɛkasa ɔmo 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 ka bi ama yɛ papa deɛ ɔhyɛ nkɔm ma Kennedy ɔmo nso ɔmo ka against nyinaa wɔ hɔ dodoɔ naa na nkurɔfoɔ ka. Wei na nkɔmhyɛ bi anim o. Na nkɔmhyɛ. Na nkɔmhyɛ bi anim. Yɛ adwene ne yɛde hyɛ nipa tirim sɛ de bɛyɛ a Kennedy na ehia no kwa yɛne yɛwɔ fam wɔn bɛtie yɛ. Ba delegate n'ankasa no wɔn nim baabi wɔn bɛto akɔ. Wɔn nim wɔn bɛto akɔ. Nti na nyɛ nwanwa sɛ wɔn bɛyɛ deɛ nyɛ sɛ opa wɔn kɔɛ na ma yɛwura Akufo Addo ɛkaa sɛ wɔn nyi ba wɔn yɛn nsi nkyɛn no wɔn fa Kennedy mmra kɔm to maa no. Ɛyɛ control. Ayɛ te sɛ Roma asɔre. Eduru Sunday a Pope mɔmu na de deɛ ɔbɛkan bɛba. Ɛbɛba. Womfa wo pɛ nkɔkan bɛyi quotation a wopɛ. Dabi yɛatwerɛ ama sɛ wokɔ aka nti the whole Roman Sɛ nnɛ yɛ Sunday a, wɔn nyinaa preaching yɛ baako. Obiara baako. Nti delegate ne nyinaa no, yɛde message na ma obiara. Nti yɛakyerɛ number a momfa ma wei na momfa number wei nso ma wei. Woanyɛ no saa a, w'aso bɛyɛ hye. Ɛna delegates no sika na wɔgyegye firi candidate foɔ no nyinaa hɔ no, sɛ ɛna ɛboa pa. Ɛno na yɛfrɛ no dirty game no. Sɛ yɛ propaganda. Onipa baako fo ase megye 1,000 o, megye 500 o, megye 500 o. Nti ogyina hɔ na okita 2,000. Sɛ ɛno wɔn nɛ. Obi nso te ano ara sɛ wɔhwɛ. Nso ɛyɛ nwanwa sɛ nkurɔfoɔ so asɛte camera dada ɛda wɔn so. This time wɔte obi envelope no ɔɔkan ne nyinaa na obi atwa dadadadada. Nka adeɛ a wɔamere yɛde ama fa hyɛ boto ɛ wokɔkan saa yɛ dɛ. Kaduru fie a. Na wonim sɛ deɛ delegate foɔ yɛ yi. Wote sɛ asɔɔ dɛm. Yɛato collection awie koraa na deɛ ɔhwɛ asɔre sika so abɔ akyire sɔfo so bɛbɔ akyire ahwɛ sɛ aso a. Sɔfo bɛbɔ akyire. Ɛɛ na sika nya osika abɔ akyire ayɛ dɛ. Ɔhwɛ sɛ biribi ayɛ okay a ɔmpɛ asɛm biara. Deɛ ha sɛ wɔ so obi de sika ɛɛbrɛ bosom sɛ ɔde ne ka sɛ ɔde bɛyɛ adeɛ deɛ a yɛbɛkyɛ kɛ hu sɛ bi a adeɛ no yɛ kɔtɔ n'aso na mmom bosom na ɔde maa no a bosom ne ba no ɔsom sei a na ɔde ahyɛ ne bɔtɔm. Woyɛ abusa akyiamefoɔ wɔ ha wɔn sɛ wɔsɛ wɔ aso sɛ mekan no anso a adwuma no ade maa me na menyɛ aso deɛ ɛno ano nti wobu me deɛ me so mɛbu so nti saa nneɛma no a wɔyɛ no deɛ yɛn no deɛ ne yɛnim sɛ nyɛ adeɛ sɛ Kennedy Agyapong bɛnya because Bawumia mo ntɔn ne nwie. Okay. Nti sɛ Bawumia wanha ne ho for campaign. Wanyɛ campaign no bebree saa. Wanha ne ho because yɛaka akyerɛ delegate sɛ wei ne yɛde ne ba. Woyɛ deɛ a wei ne yɛde ne ba yɛn nsesa no. So ɔte aseɛ. Wonim sɛ first na ɛba ntem akonnwa no na yɛ 4 years 4 years. Wonim sɛ ɔmo de akɔ 8 years. Mo de akɔ 8 years. Delegate de akɔ 8 years. Delegate saa na de kɔ 8 years. De kɔ 8 years. Ɔmo tena ase nso dɛbi 4 years yɛ de so a yɛde bɛkɔ 8 years. Nti apena ne awie. Tena ase nso Boakye kɔ 8 years. Ɔno nkwa ne first time akɔ 8 years ɛwɔ Bantama. Nti wei nɛ ɛyɛ aduro. Ɛyɛ mathematics. Mathematics. Yɛmfa nkɔmhyɛ nkɔ. Ɛmfa nkɔmhyɛ nkɔ ho. Yo. So ɔte aseɛ. Yɛ wɔn ni wɔ yɛ nyansa. Yɛtena ase ne yɛ ne ayɛ adeɛ. Nti mɛdwa bɛ hyehyɛ nkɔm sɛ wabene biribiara. Adeɛ ɛbene na wabene. Na sɛ abatoɔ no nyinaa kɔ na wie so so ɛyɛ nkurɔfoɔ so wɔn a wɔwɔ kurom wɔn de wɔn nyɛ delegate ba yɛbɛka sɛ grass root no. No king no vote. Ɛhɛn wɔn nso so sɛ Bawumia na aba deɛ wɔn nso wɔn nto wɔn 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 nto aba no. Ɛno na last year. Ɛso yɛ ayɛ asɛm kɛseɛ. Ɛno na last year ɛyi fa ho bɛyɛ president Mahama fa ho bɛyɛ president. Wonim sɛ Mahama onsuro Bawumia o. Onsuro no. Dabi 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 dabi. Opa sɛ 4 years no ɛso a yɛn nsa nfa Mahama ɛne Bawumia nyina Mahama bɛyi Bawumia ahwɛ hɔ. Bɛyi no ahwɛ hɔ. Ah. Ade bi wɔ ade bi wɔ hɔ no a ɛyɛ nyansa. Yɛnhwɛ sɛ Mahama yɛ Muslim. Bawumia yɛ Christian. Aha. Bawumia yɛ Muslim. Ɛna Mahama yɛ Christian. Ɛnso yɛnhwɛ sɛ nkramofoɔ dodoɔ sɛ de to maa Bawumia. Nkramofoɔ dodoɔ sɛ de to maa Bawumia. Because of ne yere ne nti. Ne yere ntia. Ne yere ne ntia. Ɔbaa ne nka wayɛ den ɔkɔ awadeɛ. Na awadeɛ na wakɔ. Story bi wɔ hɔ a saa nɔdness no sɛ wowɔ mo wale funanifoɔ no a nkɔfɔ funanifoɔ mmaa baako ba yɛtwa dwan yi a amammerɛ mu wɔn nso wɔn de fi aka wɔn ho. Nsɛm wɔ hɔ. Nsɛm wɔ hɔ. Sikiti wɔ akyire. Sikiti wɔ akyire. Na wei nyinaa aba no. Nɔdness no wɔn nwale funanifoɔ no. Nti NPP foɔ hu sɛ 2028 yɛ bɛ wɔn san lose. Ah, wɔn san kɔtara nhwɛ. Sɛ Bawumia ayi Kennedy ayi anfa na nkɔ mmiɛnsa. Ayi na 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 do ɛde kɔ mmiɛnsa. Third one no wei. Ɛsɛ Ghana deɛ mathematics bi etumi ka sɛ o Mahama ɛyɛ abrɛ Akufo Addo abrɛ yɛn afa ama no obewu. Ɛɛ ɛde maa no. Sɛ Bawumia de osua onkyɛ de nyi sa. Nti yɛn hwɛ yɛn hwɛ o Bawumia abrɛ o Bawumia si bi o tete so yɛ a wɔn hyɛ da Bawumia nhyɛ da nyɛ sɛ de ɔyare no. Wɔn akɔkora by force. Na wɔn kɔtɔ aba na wɔn nso de wɔn su no yɛbɛhu ne mmɔbɔ o Ghana na Ghana nka etumi kɔfa buroni coach na afa interpreter ama no so wɔn te borɔfo yɛ sɛ afa interpreter atua ka na nka mímí bɛpɛ adwuma na sɛ mente borɔfo a ɛnyɛ mi na ɔsɛ mete sika fa interpreter na mmom aban ne saa te sika fa interpreter ama no nti ma Bawumia nyɛ n'anim bɔbɔ Ghana bɛto ama no. Ɛnna na nkɔfɔ so bisa sɛ ne sɛ Bawumia a ɔbɛ ka ɛɛ campaign message bɛ na ɔde ba. Nkɔfɔ bi question nkɔfɔ dodo na bisa. Ɔde digital na ɛba. Campaign message bɛɛ di bi na ɔde ba. Ghana card bɛkɔ na wankasa obesi toilet. Bawumia ankasa obesi toilet. Obesi toilet. Ah, campaign a wɔn yɛ sɛ ɔsɛ ɔsɛ osi toilet. Wodidi ano akɔgya wo nan. Ɛnɛ obi ayɛ toilet wɔ ne fie no. Wɔn na esi esi toilet wɔ abɔnten bi. Ɛni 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 Bawumia bɛka kyerɛ wo. Ghana card no soso. Ɛno soso de bɛkɔ free car. Na Ghana card mutuo kura ne kɔ ɛbɛma wɔn. Na car. Na Ghana ne aduan mpo ɛbɛma wɔn. Bɛma dabi nhyɛ bi sɛ yi wɔ ani so no. But sɛ Ghana card so ɔmo de yɛ nneɛma wɔn sɛ sɛ yɛ yɛ phone shops bi wɔ hɔ na ɔkita Ghana card na ade kɔ a yɛ ma phone na wɔtwa ne kakra. Ɔmo no ɔmo saa nkurɔfoɔ no ɔmo yɛ saa adeɛ no akata ama bɛ blast wɔ mu. Wonim sɛ Ghana card sɛ ɔde ma obi kura ehu obetumi de register ɔsɛm na ɔde bɔ korɔ no wo na ɛba bɛkyɛ wo. Why? Kyɛn so ehu. Ehu. Wokɔ fira deɛ deɛ ne Ghana card. Nanso nyɛ nipa na ɛpɛ adeɛfoɔ a wo phone kɛkɛ no a wokɔ akɔfiri no, phone so koraa yɛ firi a wode wo Ghana card a wo document nyinaa wɔ so ɛde kɔmu obi for Ghana card atwa ne mu ne akyire. Ei, Ghana mo nti mo sua nyansa mbɛwu anaa? Obetumi de ayɛ wo biribi. Kɔkɔhwɛ MTN hwɛ amanfoɔ a wɔde Ghana card register wɔn company bebree. Wate? Wode wɔn ntena wɔn nyim wɔn ho saa na wɔde wɔn bɛto amaneɛ mu. Adeɛ baako a wɔkɔ firi nti na yɛde Ghana card register system bɛyɛ sɛ 50 ɛde bɔ korɔ no. Na abɔ sɛ waa ne wɔde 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 wɔsim awia me. Wei so wode wɔsim awia me wei so wode wɔsim wa ne abɛkyɛ wo ne yɛde wokɔ. Yɛde wokɔ so ntumi nyi wo ho ano biara. Ɛnyɛ wɔsim na yɛde register yɛ. Wɔsim wa. Document ne nyɛ wɔde a. Ebibi information ne nyinaa yɛ wɔde a. Menim sɔfo bi a ɔkɔfa agɛ sɛ wɔne ɔso obi kɔku obi gye ne phone. Ɛna sɛ sɔfo no sɛ ɔne bɔɔ paa o ɛwɔ Bokom estate asɛm wɔ akyɛ that time kora me nkɔm. Ɛna sɔfo yi ɔkɔnya agɛ ɛna sim no da hɔ na gɛɛ no kɔfa sim no de hyɛ ne ne phone ne phone. Gɛɛ ne fa sim no wɔ hefa? Ɛwɔ sɔfo no dɛm. Okay. Ɛna ɔde hyɛ ne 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 phone mu. Ɛna ɔmo obi kɔfrɛ sɛ na sim no boy na oyi so saa sim no akorɔmfo akyi na kunu. Agye ne phone. Wɔn awɔ ne sekan agye ne ho nneɛma nyina. Awia no. A wɔn monitor sim no. Na ne yɛ ne sim yɛtumi twa bi mu obi ya. The girl no so kɔ ehu onim sɛ ne sɔfo no sim na ɛda hɔ. Ɛna ɔfae. Ɔfae. Ɛna wɔn dɛdɛ wɔn kɔkye girl no ɔsi boo. Me me mpena ne sɔfo na me kɔfa sɔfo dɛm. Ɛkye sɔfo na sɛ sɔfo na bɔɔ paa me eku boy no. Because of phone nti ɔkɔ wɔ ne sekan gye. So wankɔfa mpena nka sim sɛ nkɛda hɔ. Nkɛda ne baby. Saa na ɔman na ayɛ. Nokorɛdie nokorɛdie ne pɛpɛyɛ ɔnyɛ adwuma. Ɛnti Kennedy deɛ me ɛnyɛ me nwanwa sɛ wanya ɛna na meyɛ aware sɛ wɔnya. Na ɔyɛ aware. Oh. Na sɛ ɛyɛ fɛn sɛn ɛyi ɛɛ man yɛ odi kan ɛpere president yɛ wanya for NPP ɛɛ. Ɛyɛ ɛyi Alan. Dabi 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 Alan deɛ sɛ ɔyɛ akɔla. Alan yɛ akɔla. Adubu ahe yɛ ka mpanyin a wɔte torch yɛ ka mpanyin sɛ. Alan nyɛ akɔla za ɔyɛ akɔla za. Alan nyɛ Alan wapere party wanya wapere ayi kura da. Ajo, nti ɛna Yɛ ka deɛ wakɔ adubu ahe adubu ahe na meka me ahyɛ ahyɛ firi de wa ne de ba fam. Mate ase. So ɔte ase. Sɛ alanka ahyɛ n'ani biri na ɛma wɔn yi ne si nkyɛn. Oh. Ana sɛ ɔno ɔma ne nsa so bɛyɛ three times kura. Oh. Anibere bɛn na ɛwɔ mu sɛ ɔbɛpere sɛ party a wabrɛ mu. Wɔn sɛ ɛkɔkye si aba yi. Ade ne ɛsɛ yɛ lie. Nti kò ní lie no so. Na kí abere nka Kennedy Japan wɔn na abere kyɛ Kennedy Japan. Sɛ yɛde bere de kɔ kɔyɛ president a wɔn na abere kyɛn Kennedy. Obi amere nkyɛn no. Busa wɔn sɛ wɔn na abere kyɛn nan. Wabere paa. Ɛne sikasɛm wɔn na atua sika kyɛn no. So hmm. ade na yɛ dirty game nti wobɛkɔ mu nyinaa sɛ ate baabi twa ti. To wote fam na ako a wako kwasi ntɔkwa. Adubu ahen brɛ wɔkɔ two times asɛsɛ. Mhm. Wɔanya. Ɛna ne age ne faili no. Mhm. Ɛna kofoɔ baayɛ. Mhm. Kofoɔ koraa gye nyame na ɛboa no anka ne age faili no. So ɔte aseɛ. Ɔno nso bɛkɔɔ deɛ ɛtɔ so tere deɛ ɛde maa no. Akufo Addo. Akufo Addo so bɛkɔɔ three times. Mm. Sɛ Akufo Addo ayɛ mmɔbɔ. Mhm. Ɛna ɔno nso egya maa no. Nti mo hu bɔ ahoyɛ nso mmɔbɔ yɛ. Na ne mo fa nsɔ so. Ɔno three times ne duru a. Ɛna mo nkɔ opposition ne saa. Ɛna deɛ nti nkurɔfoɔ bisa sɛ message bɛn ɛna ɛsɛ NPP foɔ de ba ne sɛ. Na me me nyɛ NPP ni o. Ɛna ɔnyɛ NPP ni. Dabi dabi dabi. Ɛna ɔsi kuma ɛ ɔno akɔ kɛnɛ di. Mɛ Japan. Ɔno apɛ n'asɛm ɛno nkyɛ sɛ ɔyɛ NPP ni. Oh okay. Megya yɛ akyɛ. Wogyae party no ahyɛ? Eh. Ade na wogyae yɛ? Nokorɛ nim. Nokorɛ ni party no. Mento ma aba a yɛwo me aba a mato nyinaa no. NPP na meto ma no mento ma ma NDC da. Nokorɛ deɛ ɛyɛ baako pɛ. Okay. Bɔ ɔma ahwɛ yɛ afei mɛto aba ma NDC. NDC. Eh. Ɔma nhwɛ yi a. Ah, na sɛ deɛ kɛm na mɛto ama NDC mpo. Saa. Sɛ wama nsa so wokɔ NDC. Sɛ deɛ na mpɛ sɛ wɔba no ɔnyɛ no na ɔmo yɛ. Ɔno okay mate ase. Mate ase. Wɔ question bɛtumi abusa. Deɛ nti a nkurɔfoɔ bisa sɛ adɛn nti na anaasɛ deɛ message ɛna ɔde ba no because asante asanteman mu ha ɛsɛ yɛ wɔ asanteman mu ti ɛpere mputuo bi yɛ pere ama yɛ asanteman foɔ mm-hmm. asanteman mu ha hwɛ deɛ wɔn ka sɔn bɛyɛ ama asanteman ɛyɛ swami interchange wɔn ka sɔn bɛyɛ ama swami yi hwɛ hmm? besi nnɛ o na na wɔn hyɛ ase yɛ nnɛ besi nnɛ mm-hmm. afei ɛyɛ airport roundabout deɛ mm-hmm. papa yɛn kɔ ayi ɛɛ awunaga junction. Yɛmmɛsi Santase mma Sofolai, Sofolai deɛ baabi wɔn ayi adu yɛn ntu aso hwɛ ase hɔ. Menim sɛ menim mehyɛ da nim nipa odua bɔdeɛ wɔ bɔdeɛ afa adeɛ yi ase nyina afa. Nti asɛ yɛde yɛn nsa so biribi ma yɛnwie ntɛm. Yɛ expect sɛ monsan nto ma yɛ bio ne yɛntoa so saa berɛ no. Nso na ayɛ too late ama mo. Ɛno no yɛtwi mu di yɛ. Moatwe yɛ di? Yɛtwi mu di. Saa mmom. Moatwe yɛ di. Wɔtumi de yɛ adwene di agorɔ. Yɛtwi mu di. Ah, yɛntwi mu ni yɛ a. Deɛ na MPP ba yɛ na wopɛ aban a wɔyɛ Asante region yɛ ɛyɛ NDC nipa na mpɛ no korɛ. Aban a ɔyɛ aban a aban a ɔba ɔyɛ Asante region adwuma ɛyɛ NDC aban na ɛba wɔn yɛ Asante region adwuma. Hmm. Deɛ bi asase wɔn meka nipa mpɛ no korɛ. MPP fo ayɛ wɔn adwene sɛ Asante region deɛ ɛdeɛ a ɛyɛ MPP wɔn bɛto wɔn bɛto wɔn bɛto wɔbɛtumi agya MPP adwuma ayi Asante region adwuma to wɔn wɔyɛ adwuma wɔ Volta region Volta region so yɛ deɛ wɔn bɛto wɔn NDC. Hmm. Ɛyɛ kwadwo bi si ha yi. Hmm. Ah. Kwadwo bi dɛn? Kwadwo bi sie ha yi. Ɛna ɛsɛ sɛ. Ɛsɛ anwona kasa. Ɛsɛ sɛ wote anwona kasa nso san ka ho. Hwɛ. Nti message a. Nti ɔne bɛbi wɔ hɔ a wɔwɔ yɛtwum adi yɛtwum adi. Yɛtwum adi. Na Asante region overhead bi asa akyea. Overhead bi akyea. Awurade hwɛ so ɛbɛ yɛyɛ na foforo hwɛ kyea akyea. Swami deɛ yi. Na ano yɛne ammere antoto bɔmbo a. Nka dan no bi kura sɛ yɛmpene mmie mu. Nso ɔno overhead akyea sɛ pemfoɔ bi a wɔbɛwɔ a nkwadaa nnan a wɔasuga. Ɛsɛ wɔn yɛ wɔn yɛ dwuma bi wɔ Asante region wɔn nhwɛ so nyɛ yie anaasɛ sɛn. Wɔn atwum adi. Wɔn atwum adi wɔn atwum adi. Na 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 obi a wonim sɛ nka yɛ wɔ stronghold. Ɔsɛ hɔfoɔ kɔ n'ani kwan sɛ nka ɔbrɛ wɔn mo. Ɔhyɛ mu kinaa na wɔn kɔ so ayɛ wɔ stronghold. Maame kyerɛ wɔ adeɛ. Politics wɔ hɔ. NPP foɔ no. Ayɛ na wɔn nim sɛ wɔn nim nyansa ama. Nso mɛmi hunu sɛ wɔn adwene na ɛwɔ wɔn tiri bɛ te sɛ akwadaa dum. Adi ntia. Hwɛ baabi a wofi sɛ ɛhɔ yɛ wɔ stronghold no yɛ hɔ adwuma na yɛ ntoma wo. Na baabi a yɛ ntoma no wokɔ pere deɛ wɔ hɔ. Nha ho. Wotumi wini Asante region seat nyinaa. Obi a ɔpɛ sɛ ɔwini president bi a, sɛ ɔwini Asante region. Ɔwini Asante region a, wonyɛ president. So ɔte aseɛ. Enti no mo no sɔre a, na mo agya Asante region adwuma ato hɔ. O MPP foɔ deɛ, Kumasi foɔ deɛ, wɔn bɛto o Asante region o. Wɔn deɛ so wɔn ayɛ mo kɛhyire ewie mu. Ah, twea kɛyi. Eti obi ani ate o. Ɛno nso na edi wɔn nya no. Ɛno na edi wɔn nya. Enti ɛsɛ ne deɛ, na sɛ wɔn bɛsa de awɔ hɔ. Bɛsa de awɔ hɔ. Oh, wɔn de bɛwɔ hɔ. Ah. Ne ne bere ne nyinaa yɛ kwa. Wɔn bɛwɔ hɔ, mesi MPP bɛsa, NDC bɛsa aba power. Sɛ sɛ esi bi IGPC yɛ adwuma yi. Wɔne Asante aka abɔ mu. Sɛ sɛ wo a wobɛyɛ adwene wokɔto mo nan koraa ɛbɛkye wo. Oh. Wo deɛ mehɛ deɛ mesrɛ Mahama ne sɛ overhead yi wɔnhwɛ nyɛ. Kɛkɛ. Ah. Swami deɛ yi. Wɔkɔ koraa. Na nka sokola ne so wie. Last year wɔn bɛka kyerɛ mo sɛ sɛ mamfa Kennedy Agyapong amma na mode Bawumia ba ma NDC nyɛ campaign wɔn bɛto ama ampanyɛmpa wɔn to maa no. Ɛyɛ to na ɔmo anto aba o. Ɔmo anto aba saa na ɛteɛ. Ɔmo anto aba. Numbers no kyerɛ ɔmo anto. Last 4 years number a Mahama nyaa ya wantumi anwini president ɛna this year onyaa ya ɔde awini The president. same gap no, the same ayi no a figures no. Masa ɛnti no mesi politics wɔ sɛ me sɛ me meda so wɔ NPP a ɛna kɔn bɛtie mi a kaba wɔ ebɛtumi awi so no pa. Ebɛtumi awe ne ne. Kennedy Agyapong ba one touch. Ka mo mmerɛ. Ɛfɔm fo pɛ no ɛsoro mo so mo mpa mo ntena hɔ na mo ntɔ nkoe na mo bɛte abɛtɔ fam. Why? Me kura me hu sɛ delegate ni bi awu ama MPs nyinaa kura kɔ bi da. Anaa obi yale anaa delegate bi ware yɛsi yɛ party foɔ nyinaa gye twia kɔgu hɔ. Yɛn hu bi da. Kɔhyɛ n'animuonyam. Yɛn anim ara sɛ yɛde yɛde gold agugu TV so na yɛsa krenkren dɛ krenkren krenkren dɛ krenkren ne akrenkren yɛn ho ara. Ayi na asɛm ato mo. Masa. Me deɛ politics ni deɛ me se sɛ ɔmo ɔmo bɛtɔn mu a saa propaganda na ɛwɔ mu no nkontompo ɛno nokorɛ sɛ ɔmo ngyae na mo nyɛ adwuma woyɛ adwuma a na ɛyɛ ne yɛ nkotua sika mu obi. Nokorɛ yɛbɛhwɛ wɔ adwuma so. Ah ɔmo mpanyin kofoɔ kɛ ɔsi hwɛ asetena mi to aba. Nokorɛ nokorɛ. Na nipa na asetena mu nyɛ a nyɛ deɛ bɛboa ne na ɔto. Nokorɛ. Ah meyɛ sɛ NPP ba a metumi totɔ cars NDC ba a mentumi ntɔ. Adɛn ntia? Ɛndeɛ ɛsɛ yɛ season nti ne deɛ ɛnyɛ sɛ aban ne na ɛboa me. Ɛhɛn ɛyɛ ma dwene. NPP ba mu mu a na wotumi tɔ cars. Ah me na mpɛ sɛ mewɔ time bi a metɔ car. Ɛhɛn na ɔka ne saa deɛ ayɛ sɛ deɛ pɔ ayi amamu no na ama watɔ car. Dabi dabi na amamu tɔ car. Ɛhɛn. Time a mede bɛtɔ car no na saa time NPP wɔ power. So ɔho. Nti afei mɛtɔ mebɛtɔ. Wobɛtɔ bebree. Mebɛtɔ bebree. Yo. Sɛ dɔla no so so aba fam nti wobɛtɔ bebree. Ɛɛ sɛ kura deɛ me ba baako wɔ Amerika ɔwɔ classes yɛde tɔ car. Sɛ me mmerɛ. Yo. Ɛna sɛ ankɔfo nso ɛɛdome politicians foɔ no. Na ɔmo firi dum wɔn ɛnɛ. Na na onim sɛ the delegates abato yi ɛyɛ northern region hɔ baabi mmerɛ fi kɔ ne din kakra. Hɔnom no ahemfo ɛwɔ hɔnom anaa delegates wɔ mpanyinfo bi na ɛwɔ hɔnom egu nsa yɛ sɛ mutwa nkokɔ bɔ odua sɛ wo a wunnim a bɛtɔn ama Bawumia ɔmo ne wo. Ɛyɛ bɛnya wɔn. Ɛnso bɛyɛ asɛm kɛseɛ. A wɔn ato so ama no nti wɔn bɛnya wɔn. Saturday na anɔpa paa na na saa aduabɔ no kɔɔ so wɔ kurom hɔ. Tu kɔtɔ aba no na osuro wonim na akɔtɔ ma Bawumia asɛm ato. Ɛɛ baaban ne sɛ wɔn ntoma no nti wɔn nso ato ama no. Ɛsɛ Bawumia na wɔn bɔ odua to so sɛ wɔn na anya yi. Na sɛ Bawumia de na Akufo Addo sɛ wɔn ntoma no. Na yɛto maa no. Ɛɛ. Nti no deɛ ɛnyɛ nwanwa. Nti sɛ nkurɔfoɔ dome a wɔn dome wei bɛ nso sɛ nyɛ adwuma. Sɛ ndome ne yɛadome ne wei no ɛbɛkɔ nsunsuansoɔ no wɔ abatoɔ no so. Okay, abatoɔ time no na sɛ nsunsuansoɔ no ba. Sɛ sɛ bi bu bɛ sɛ sɛ onu abɛ na wosɔ a nsɛm de pɛrɛ mogya. Wei ketewa wei wofa amoa ne nye. Kɛseɛ de da hɔ ɔtwɛn. Nokorɛ. Ah. Nokorɛ. Sɛ ɛnyɛ yɛ yie. Na makɔtɔ mo baagi kɛseɛ baako. Deɛ baagi kɛseɛ yi. Na obi atwa 2 cups afiri so a mebu afu. Na ne kɛseɛ no nyinaa sasa mɛyɛ dɛ. Ɛne wobɛsu. Nti wakɔ na sɛ yɛpɛgya yɛtwa kakra na wakyekyere akɔto baabi foforɔ. Na mfa nsi hɔ nka sɛ ɔtɛ korɔmfoɔ. Menim obi a wayi ne sika nyinaa agu hɔ sɛ akorɔmfoɔ ba ɔbɛku wɔn. Ɔdae ama akorɔmfoɔ bɛfaa ne tuo no faa ne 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 sika no nyinaa kɔe. Deɛ ɛmfɛ carpet na ɔda so nka ɔmo nya nka ɔmɛwae. Ɔbrane ɔmo yi ɛfa yere nyinaa koraa kan ho. Ate aseɛ. Nti aduru time sɛ ɛfɔmfoɔ no mo hu deɛ ɛfɔmfoɔ pɛ o. Pɛ. Na delegate wɔn ntumi nfa mma president bi o. Ba deɛ yɛpɛ no mo sɛ mo mpɛ a. Eduru hɔ a mo bɛte nkrani bɛsi o ba nna. Eduru hɔ nom a ɛna wɔn bɛte. Wɔn bɛte wɔn bɛsa de awɔ hɔ. Mate ase. O wɔn de wɔ hɔ. Mate ase. Abusua abusua yɛde kɔnfɔ black na edi nkɔmɔ no na ne nkɔmɔ a adeɛ yɛde hyɛ aseɛ yi ɛyɛ delegates abatoɔ ɛkɔɔ so a wɔn pɛ presidential candidate ɛno ɛna ne yɛdi ho nkɔmɔ yi. Yɛde ɛno no. Ba Bawumia de wei deɛ wanya a wɔn de wɔn bɛyi no asi nkyɛn o. Bawumia nya wei a wɔn bɛyi no asi nkyɛn. Wɔn sɛ ɔnkɔ three times na three times na ɔbɛnya tumi. Ɛmɛ nneɛma asesa kana kana Japan fie wei three times na aka sɛ tutu ɔkɔ tu to wɔn mmiɛ ne tan mu ti na mi sɛ wɔnyɛ ne ho mɔborɔ sɛ wabrɛ no. Nti ɔhyɛ da nyale. Ayi ɔhyɛ da nyale. Ɛwɔ ma na pɔ. Ayi ne Ghana fo hu ne mɔbɔ anyɛ saa deɛ ɛgye traw nti sɛ afeda. Ahyew. Ɛsɛ ne mmerɛ ne mmerɛ ne mmerɛ aso. Ne mmerɛ na ebetwa mu yɛn yi. Wɔn nso ayɛ ward. Ɛn ti gye so wɔbrɛ yale sɛ ehu ne mɔbɔ sɛ ekufɔ de ehu ne mɔbɔ. Yɛte sika soso kɔm de yɛn. Kɔm de yɛn. Ɔbɛyɛ dɛ ɔsɛ yɛde twa ase bi. Ate. Nana yɛde politics yi esi wɔ asɛ ɔmo primaries a anaasɛ mɛka democratic primaries ɛyɛ delegate ɛba to ɔmo kɔto yɛ ɔmo kɔ yi ɔmo presidential candidate sɛ Bawumia na ɔwin nti yɛde support ne nyinaa ma Bawumia sɛ Nyame Nyame nka ne ho ɛwɔ n'akansi a wɔbɛkɔ mu. Yɛde Nyame nka ne ho ɛwɔ n'akansi a wɔbɛkɔ mu. Nti yɛde yɛde ɛno si no. Nana. Abatoɔ nyi Nyame asɛm. Ɛyɛ dɛn a sɛ ne deɛ sɛ saa na yɛbɛka no. Abatoɔ nipa nsa ano. Nipa nsa ano. Nti nipa nka ne ho. Ade sɛ neɛ nka sɛ abatoɔ Nyame asɛm deɛ nka dade no yɛto aba no nka obi anwu. Nka wɔn a wɔyɛ wɔ prison nyinaa no nka wɔn nso yɛbɛyi wɔn ma wɔbɛto aba. Wɔn bɛto aba. Mate ase. Nti abatoɔ yɛ nipa nsa ano. Mate ase. Yɛde ɛno yɛde ɛno si na yɛba ɛyi wɔ wei de sɛ team legal husband mm. team legal wife foforɔ na sɛ ne wɔsi anya asɛm maame pena man de sɛ ne wedding eh, certificate wahu bi. nti wɔn bɛ wɔn bɛ ka yɛ busua panyin a ayɛ obi asɔ wɔn bɛ ka yɛ sɛ ɛna yɛ anware no ɛna yɛ nyɛ ne ho adeɛ mhm. a sɔfo gye wa yɛ du mhm. ɛso ti mbɛnya akokoduro sɛ yɛ asapɔn anware ne yere a maame bɛ di yɛ asapɔn atɛm mhm. mo mɛ de atɛm didi mbɛ di yɛ asapɔn nyina wɔn na bɛ kɔ wɔn so because meka kyerɛ sɛ ɛnyɛ possible. Sɛ watena ne papa pa panyini wawa ne ba panyini kora bɛkyɛɛ me a ɔto asɔre nnwom ntumi nka sɛ ɔnyɛ ne yere ho adeɛ. Mm. Deɛ mo ka yɛ botiri mu ka. Mm. Mesa bɛtena mo afidie so sa ka kyerɛ mo sɛ mm-hmm. ɛnyɛ kuna nti na maame no kɔpa akyɛw. Na mmom kasa a ɔka kasa na afidie so ɛna abusua no hunu sɛ ɔmo bu afu. Ɛno ho gya atoa. Mo maame no anum asɛm baeɛ. Kyɛ maame no anum asɛm ba yɛ tie. Ghana mesi nyame bɛtua Ghanafoɔ no mu bi ka. Nyame anum asɛm kasa yɛ tie. Ekura a mode nkontompo ɛpɛ sɛ mode dane nokorɛ na mode nokorɛ dane nkontompo mm. Nyankopɔn bɛtua Ghana asɔfoɔ no binom ka mm. ɛne mpanimfoɔ a mo ne nkwadaa nketenkete twe mpena nti bɔne a ɛkɔ so mo nyinaa moyɛ bi nti montumi nka ho asɛm mm. na nka odobroni bɛka sɛ yɛayɛ ne ho adeɛ 2010 Wohu sɛ mpanyinfoɔ no nyinaa yɛ saa bɔne ɔmo yɛ bi ɔmo ntumi nka saa ɔmo yɛ bi ti na asɛm ɔmo ntumi nka no ah. mpanyinfoɔ bebree yɛ bi sɛ Ghana sɛ mpanyinfoɔ na ɛwɔ ha no yɛ 100 a emu 70 yɛ bi emu 30 na ɛnyɛ bi nti emu 30 na ɛnyɛ bi na ɛkasa dodoɔ no na ɛyɛ na mmom dodoɔ kabea na ɛyɛ nti ɛba saa dodoɔ no na nka obi nyɛ bi nka de yɛsi yɛsi bɛdi asɛm wɔ court mhm. wankasa fisi ɛwo wa wɔn nyina firi sɛ mhm. yɛtumi de yɛsi yɛsi di asɛm mm. Mm. asɛm a court asɛm yɛ nkrataa asɛm ɛne evidence ɛne adanseɛ abusuapanyin tumi bɛgyina court sɛ yaaba yaa a yɛntumi ehu yaaba yaa nso yɛdi asɛm ma abusuapanyin mm. na ɔman a yɛte mu yi a. Nana mi hu video bi wɔ ho na ɔsɛ after sɛ mhm. yɛ papa JY Adu bɛkasaeɛ no mhm. a yɛbɛtena ase kaa ho asɛm yi mhm. ɛno akyɛ na video bi baa abɔnten na yɛ yɛ papa JY Adu yɛ na ne Yasapɔn Onyame mfa ne kra nsie ɛredi nkɔmmɔ na yɛasɔre fie ɛma ne mic Yasapɔn deɛ kwan a ɔde ne yere afa so Nyame mfa ne kra nsie o Nyame mfa ne kra nsie dabi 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 kra ne deɛ ɔmfa nyina hɔ yɛnni asɛm no nwie yɛdi asɛm no wie sɛ Lumba sɛ ɔgyina hɔ Lumba gyina hɔ Yasapɔn gyina hɔ yɛndi wie yɛ ɔmo na ɔmo nwome Wɔn wie kura yɛ wie a ɔsɛ wɔn bɛkɔ akɔdwo wɔn ahome a wɔsɛ yɛn ne yɛ ko yɛn ma wɔn yɛn yɛ bɔ obi akyi 30 30 30 30 sɛ nipa ne yɛ 100 a 30 30 30 wokɔ na woba bie mu a next time wonni saa nkwasi asɛm no bio. Mm. Na saa nkɔmɔ nkɔmɔ ɔmo nkɔmɔ di asɛ obisa na asɛm afa na wadeɛ ho. Na wade no na yɛ papa gye wɔ adu na na ebisa yɛ papa yɛ asapɔn. Na yɛ awadeɛ yi ho asɛm yi a na na obisa na ho asɛm. Na saa time na ɔte ase ne te ase mu na ɔmo di saa nkɔmɔ yi. Na Nkɔm asɛm a obisaa ne sɛ wayɛ ne yere ho adeɛ anaa? Na ɔkaa sɛ ɔmo woo first one. Hwɛ, Wei hwɛ, firi, wei hwɛ, firi. hwɛ, hwɛ. Me ma wo nka saa asɛm wei. Yɛ wura JY Adu, ɔnyɛ smart nkyɛn obiara. Obi a ɔyareɛ a ɔda yare soɔ Wokɔbisa na wale nsɛm mu ayɛ dɛn? Na ɔ de papa yɛ asapɔn koraa kae no sɛ wobɛtie wobɛmema no asi a ah, ka bɛte asɛm a bɛbia me. Bi wɔ ɛho nhia sɛ asɛ sɔfo obi yare a yɛmmusabusa saa nsɛm wɔ yɛ o. Na deɛ ɔkae koraa kyerɛ awadeɛ wode tie me. Ah. Deɛ ɔkae koraa kyerɛ awadeɛ ɔse. Sɛ kyerɛ awadeɛ o mɛma waka sɛ mhm. kyerɛ awadeɛ o mhm. sɛ nkyerɛ awadeɛ o mhm. sunsum mu anaasɛ professional mu ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Yɛnyɛ ne saa. So ɔte aseɛ. At the moment a obi wɔ ahohiahia mu sɛ wanya broken heart mhm. sɛ ɛhaw ato no no mhm. yɛnkɔbu sɛ na waleɛ mu nsɛm because n'adwene no ankasa no a ɔde bɛka asɛm no akyerɛ no mhm. ɛwɔ yi emu nhyɛ da nna hɔ saa baabi a wɔwɔ no sisi yɛ no ebi a ohiafo ayaresa baabi a n'adwene wɔ sɛ ah bitumi kɔba meto nnwom wei kura bi a saa bere nka mebɔ show bi a mɛtumi anya me yere ne me mma didie na wei nyinaa wɔn akɔbu saa awale nsɛm a adwene na wɔn yɛ ɔde ka saa nsɛm wei nyinaa kɔe sɛ wɔpɛ sɛ deɛ wɔbie quotation kɔ Na mekɔ a, mm. obisa na waresɛ mu no, ɔka sɛ mm. ɔsɛ ɔne ne ne yere no ɛyɛ mm. penaman ɛwo deɛ edi kan a wɔrekɔto ne din no sɔfo no ma ne te aseɛ sɛ ɔnyɛ ɔbaa no ho adeɛ to ɔnhwɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ na ɔsi yo wate ɔbɛyɛ yɛto akwadaa ne din ma ne kɔɛ nti ɔsan wo second one no na sɔfo no sɛ wei deɛ wonyɛ ɔbaa no ho adeɛ a yɛnto akwadaa ne din. Okay ah saa sɔfo no nyame nhyira no. Wonyɛ akwadaa no ho adeɛ menim sɛ ɔte ase dɛ ba ɔmɔ ne din wɔ mu. Monhwehwɛ ne ma me. So ɔnyɛ ɔba no ho adeɛ yɛ ntɔ akora interview no ntoto nyansapɔ. Mhm. Saa interview hɔ kakra na mhm. montwa ntom. Mhm. Na sɔfo no saa sɔfo no te ase a baabi a ɔwɔ biara mɛsom no 5 years mm. ansa na ɔbɛwu a Nyame afrɛ no awafrɛ no. Wɔyɛ nyansafoɔ sɔfo. Mm. Sɛ ɔhwɛ baabi a yasapɔn wɔn nnwom to oguo yi na wotontom Nyame ma nipa hwɛ so akyɛ adɛn na wontumi nyɛ ɔyere ho adeɛ. Mm. Wobɛkɔm kura sɔfo no maa ne sika bi kura ka ho ansa na wɔyɛ ne yere ho adeɛ. Na ma bɛka so wanyɛ ne yere ho ade Nyankopɔn bɛtua binom ka mm. Nyansapɔn awuo na mobɛgu n'anim ase mm. Ɛna papa so ka sɛ ɔma ne si so sɛ ɔte aseɛ saa sɛ deɛ ɔmo ka no ɛyɛ nokorɛ nti sɛnea nneɛma ɔmo ka kyerɛ sɛ ɔmfa mbra nneɛma kakra ɔmfa mbra na ɔmfa nyɛ biribi kakra wɔ fie no ɔde ba ma ɔmo yɛ biribi kakra wɔ fie nsa ne adeɛ ɔka sɛ yɛde nsa kakra kɔ ɛmu yɛtena fie yɛ biribi kakra na ɔmo de to akora ne so deɛ ne edi kan nti na saa foto no ɛba abɔnten ɔbaa nso maame pɛ na ma yɛn hu sɛ maame no nso yɛ nyansafoɔ sɛ kakra bi na ɔmo yɛ ne wɔ fie no nyinaa akyi no ɔmo ɔmo kɔ court kɔ de saa engagement ketewa no ɔmo kɔ yɛ sensan engagement maame ɛnyɛ ɛnyɛ engagement o mpɛ sɛ mehyɛ sɛ kakra bi no maame nka sɛm kyerɛ ɔmo yɛ ɔmo kɔ sensan ho tobo awareɛ na wakɔfa aba maame nkyerɛ mu na ti ase sɛ abusua hyia mhm. na yɛgye etiri nsa mhm. na ɔbarima abusua na ɔbaa abusua hyia a mhm. engagement yɛ te sɛ wakɔbɔ kɔkɔɔkɔ wakɔbɔ kɔkɔɔkɔ wode nsa akɔ fie nti sɛ bɛrima foforɔ de nsa ba so ɔba bɛware wa abusua no nyi ntom because wayɛ engage ɔbaa no ayɛ engage Eti sɛ yɛnyɛ kosua deɛ yɛayɛ wo ho adeɛ. Yɛayɛ. Yɛayɛ ɛna ɔkɔ register no abɛn mu. Ɔkɔ register yɛ. Ɛna ɛda hɔ. Ɛna ɛda hɔ. Ɔma yɛ tim. Mm. Yɛdane nokorɛ sɛ nkontompo. Mm. Na yɛdane nkontompo sɛ nokorɛ. Adɛn? Adɛn? Na mote wɔn paa nti asɔfo wei paa nyamesom ni. Nyamesom ni. Mm. Adeɛ a tiwa yɛ yɛnyɛ. Baa yɛkata nkontompo so ama nokorɛ. Yɛkata nokorɛ so ama nkontompo adi adeɛ. The same odobroni. Mm. Maame Akosua sɛ wakuta certificate. Yɛse ɛnyɛ. Yɛnye ntum. Ɛno deɛ yɛanyɛ ne Ghana nti yɛnye ntum. Mhm. Na anyambia deɛ ayɛ ne Ghana nso ɛ. Deɛ ayɛ ne Ghana yɛ, medɔ nyame me se yɛ asapɔn ayi ase. Wɔn maame wɔ yɛ anyɛ kunu a. Mm. Medɔ Nyankopɔn yɛ asapɔn ayi ase. Mm. Wɔn bɛto wɔn ani na funu no ayera. Funu no ayera fi. Me na meka kyerɛ wo. Yɛama maame pena. Wɔn maame no anyɛ kunu a. Deɛ na tete wɔn ntumi nyɛ kunu a. Mm. Ɛdeɛ ade na kyerɛ. Ɔngya awadeɛ. A obi gye ne kunu a wasu akyerɛ abusua ma amoa no a wɔde akɔ ɔyere pa nti mo so wabɔ musuo. Mm. Maame Akosua sɛ wankasa mo so wagyimi dodo. Deɛ ɔkasa ayɛ soso a mo so ɔpere dodo. Nyame bɛtua mo ka. Hwɛ ɔmo a ɔmo di saa adeɛ wɔ akyi no Nyankopɔn bɛtua ɔmo ka. Mm. Why? Mm. Sɛ wu ɔda obiara a ɔmo kasa tia saa Maame Akosua sɛ wa ɛne Maame Akosua Praman Abena Praman ɔsɛ Akosua Praman. Mm-hmm. Ne din nyɛ ahwɛ ma me. Mm-hmm. Maame Praman. Wo a wobɛkasa afa ne ho bi a ɛnyɛ nokorɛ mu mhm. a wobɛka asɛmbɔne ato so maame no brɛ abrɛ kyɛ sɛ wɔn nyinaa yɛde wabrɛ wonim sɛ saa deɛ wei ɛkɔ so ɔn sɛ sɛ ɔbɔfoɔ no ne yere soso eh, birthday ɔhu nsɛm apiepie epiepie ba ɔhu nsɛm apiepie ba sɛ ɛhyehyɛ ase ase mese ehuru ba nsɛm a ɛhyehyɛ Ghana ha no sɛ pie a yɛnnya ɔtene ne ni baako kora wɔ asase wei so mm. why mo twe mpena a ɛyɛ a monni mo yere mo ho adanse pa na mhm. monya mo nkwasi ade na mokɔndɛ mo yere kyerɛ mo mpenafoɔ no Nyame bɛtua mmarima a wɔte saa ka Na susu sɛ ɛne na ɛkɔ so. Ah, na sɛ ɔba bɛrima wɔ yere na akɔfa mpena a, ɔmpena bɛbu wo yere a, ɛyɛ wokɔ pɛne foforɔ. Ah, na bla mpakyɛ wo ne yere. Hmm. Ah, me yere, o gyae, me yere. Hwɛ a, wɔde no da koro ɔnyi style, ɛna ɔnim aduane noa, ɔnim deɛ mu siesie. Wabu ne yere n'anim ase de akyerɛ ne mpena no. Nti at the moment a mpena no bɛba no, ɔmfa wei no nyɛ hwee. Oh, wei, wote aseɛ ma me a megyaa no. Oh, wei, ah, megyaa no koraa. Me, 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 wo ne metwe mpena a, ɛnyɛ adeɛ sɛ mekɔndɛ me yere akyerɛ wo. Mm. Ebi kura na yɛ akɔnnɔ bi. Na mmom woba na wohu si bɛ bɛsi ne meyere atena no, mhm. bɛtumi ne meyere akasa ayɛ ɔho adeɛ aka ho. Mm. Saa na na tete no na ɔmo wale bebree. Mhm. Ɔbaa na bɛrima no aka akyerɛ no sɛ, mhm. meyere deɛ mesrɛ wo. Wɔfo afoforɔ afoforɔ mɛmfa nkɔ. Wo nua panyini no no, wo biribiara no no, sɛ meyɛ ɔbɔne mpo a, ka kyerɛ no, mommra. Sɛ wode saa hyɛ ɔbaa tirim a, ɔmo nko da. Ɛno koraa ne yɛ sɛ yɛ abosomsom man no. Mm. Na nyansa wɔ hɔ. Ɛnna a mo se mo yɛ Kristofoɔ. Mese wo deɛ maame akɔsua sɛ wansɛm wei. Mhm. Si yɛnyɛ atɛntenenee a, mhm. obi a ɔwɔ secret biara ɛde bɛpie. Wo deɛ wɔ ha bɛhu. So ɔmo sɛ ɔmo agyi mi. Ɛsɛ ɔmo sɛ side chicks ne mo pere dodo. Side chicks ne pere. Ɛmɛma na ɛma ɔmo pere. Mɛma na ɛma ɔmo pere. Ɛmɛma na ɔmo pere. Lumba sɔre a na ɔde odobro ne nsa ahyɛ ne mɔtoam sɛ deɛ ɔkɔbɔ sɛn ne ban. Mhm. Na kere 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 kere. Ɛno na kɔfa wei nyinaa ba. Na asɛm bi kura yɛ me tan kura ma asa ate kura sɛ yɛse Odobroni yɛ shareholder wɔ DLFM. DLFM. Na Odobroni bɛkyerɛ adwuma a wayɛ wɔ Ghana ha da ama yɛtua ne ka ɔde kɔtɔɔ shares. Na Nyankopɔn bɛtua nkurɔfoɔ ka wɔ Ghana ha. Wode ɔtua. Na kɔba ne sɛ ampa sɛ ne sika nso wɔ mu so ɛ. Ɛdeɛ sika, ɛdeɛ adwuma na ɔyɛ. Maid na ɔyɛ ne yɛtua ne ka sɛn? Maid na ɔyɛ ma Lumba ne yɛtua ne ka sɛ ɔde kɔtɔɔ shares. Na obi adi maid abɔbɔ sika na otu kwan. Ɛde akɔtɔ shares. Ɔde atu kwan fa ntu kwan kwan. Ɔde atu kwan fa ntu kwan kwan. Ade nti na Odobroni nko adeɛ asɔ gini. Hmm. Ah, tin number. Ade na Odobroni nko adeɛ asɔ gini. Hmm. Lumba ɛdeɛ ɛyɛ black. Black. Ne ba Kevin deɛ yɛ black. Black. Odobroni yɛ nko yɛ green. Ebi ɔmo yɛ. Ɔntu nhyɛm. Motu ahyɛm. Mesi ntu nhyɛm. Wopɛ sɛ meyɛmfa akokɔ no yɛntwa. Ntu nhyɛm. Hmm. Why? Nyame bɛ wode wote abɛhu. Hmm. Mesɛ sɛ wɔyɛ ntwa so o. Hmm. Nnipa bɛwu sɛ yɛdi akwasideɛ no awie. Nnipa bɛwu no wode wote Ghana ha wobɛhu. Ɛna ne yɛbisa wɔn sɛ maame Penaman de certificate yi aba abɔnten nyinaa ɛne video koraa ɛkyerɛ sɛ Nyansapɔn da onya still no koraa ɔda hospital koraa na ɔkɔ ne nkyɛn Yɛnyɛ kwasia bi a kɔsa ne wɔse nkyɛn. an gyin gyin yɛn yɛma yarefoɔ ntra hɔ o. Sɛ obi yare da gyin a yɛma ɔntra hɔ nhwɛ no sɛ ɔbɛda ne nkyɛn o. Ɛnyɛ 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 tafo hospital ɛna ɛnyɛ ɛ ɛ fɛn sɛ ɛ ɛ hospital nketenkete bi. Obiara ni hɔ a sɛ nipa koro na ɔte hɔ na ɔdi nkwasɛm sɛ life a na maame akosua maame berempɔma ɛ amoka ne sɛ Penaman. Penaman te hɔ no ɛ na nyɛ sɛ ɔte yarefoɔ ho wadrɛse dodo. Yɛasosɔ Ghanafoɔ so ma obi edi nkwasɛm ne yɛhwɛ ne saa. Gyin wɔn na bɛma ɔkwan sɛ kɔkɔ yɛ ho sakatu kɔtena gyin. Yɛ ma wo na hɔ koraa ma adeɛ nkye. Anɔpa no waba. Minute kakra ebi tena no. Visit day no sɛ ɔbɛ fi ɔbɛ fi ɔbɛ fi siti ne kunu a ɔsi ɛn de na kyɛ sɛ ɔte hospital ho. Ɔmo fa mmra. Sɛ ɔmo sɛ ɔmo mpɛ no korɛ. Nana ɛnkyɛ deɛ asɛm nyina bɛba awie no na ebisa sɛ Ɔn sɛ Maame Penaman de saa certificate yi nyinaa bɛto abɔnten ɛma ɛkyerɛ video a yɛhu fa ɛwɔ ɛɛ papa Nyansapɔn hɔ kyerɛ sɛ ampa awadeɛ bi kɔɔ so wɔ Maame baabi no. akosua bɛ maame maame Brempɔn ayɛ fɛn sɛ ee Brempɔn ne studio adwuma nim. Penaman. Penaman. Ɛ wɔn wɔn mo wia mo fa mi nɔmba nto so. Wɔn tena sɛ ɔbɛnya mi nɔmba. Mia mɛfa ho ka ɛde asɛm na kɔ court. Na abusuafo na wɔn si yɛ anware wɔn no wɔn fa wɔn Ɛna wɔn nka fa wɔn ebisa deɛ yi mbra. sɛ sɛ nti Why? saa Mia time no mɛfa saa ka no. Na yɛ kɔduru na mekɔ a mede kɔsua ne me nsa nyinaa kɔ. Why? Mm. Maame no baabi a wɔ maame no hwɛ Ghana ha a ɔmfa me nɔmba no to so na ɔmfrɛ. Tìmí ne gra wife foɔ ɛne yɛ husband yɛbɛboa de maame no akɔ court na ɔmo nsa nka nkyerɛ sɛ wei so yɛ fake. Na nka yɛbɛhwɛ wɔ Ghana ha. Abusuapanyin akasa. Na wanyɛ kuna de na ɛbɛyɛ. Wa yasapɔn te ase kura anigye bɛ na maame no nyaeɛ. Ɔwuo na ɔbɛnya kuna. Ɛkura no kura wɔnyɛ ɛnso so yɛyɛ yere. Why? Ɛdan bɛn na yasapɔn si ma maame no? Ɛdan bɛn na yasapɔn si ma maame no? Ma maame ma ma Bawumia maa no 1 billion. Ɛna ɔse yɛnkyɛm ne yɛmfa sika no bi mmɔ dan no so. Na sɛ wo ho tɔ ɔba a wanya baabi na obi ato. Yɛsɛ wabɔ musuo. Mo kyɛ sika no di na ma papa no awu. Why? Yasapɔn ba bɛn na waburokyire so ti wa ma ni aburokyire. Nyankopɔn bɛtua Ghanafoɔ no bi kapa. Wode ɔmo ntwɛn. Ɔmo ka sɛ kesi ɛtuo bɛtwa wɔn. Wode deɛ ɛbɛpiepie kura dɔɔso. Ha. Abusua, nkɔmmɔ a yɛredie nyinaa, me maame Penaman, yɛsei, ne marriage certificate a aba abɔnten ne videos ahodoɔ bi a ɛka ho ne ɔno akɔ n'anum nsɛm bi a yɛtietie ɛna na yɛni na na ɛdi ho nkɔmmɔ na yɛbisa sɛ ah aso na wei nyinaa wɔ hɔ deɛ na yɛsɛ adeɛ awadeɛ mo yɛ no kokoam na abusua nante anaase because sɛ abusua nyinaa bɛka mo abɔ mu sɛ yɛn wale o yɛn wale o na afei marriage certificate bi pia to ansa saa sɛ saa ɔyɛ w'afoɔ deɛ ɛtwe nya so kakra Ɔmfa nkɔ court. Nti asɛ dɛm ana deɛ na maame no ka sɛ abusua mpɛ m'asɛm abusua no mpɛ m'asɛm no asɛ ɛyɛ ayɛ hɔ. Ɛyɛ hɔ anaasɛ ɛnyɛ hɔ? Ayɛ hɔ. Ayɛ hɔ. Nti ɔmfa nkɔ court na deɛ ɔte ase ɛnyɛ no adeɛ ɔmmra. Nti maame nkɔ court. Na court no nso nka nkyɛn certificate no yɛ fake. Why? Tɛm deɛ marriage certificate bi yɛ fake. Deɛ mo si yɛ yɛ du aburokyire. Nti mo anhu ne yie. Ghana so deɛ aba. Mo mo yɛn kɔ. Sɛ nso yɛ fake a. Nti maame no baabi a wɔhwɛ nyansapɔ biara no ɔnhwɛ me na ɔnfrɛ me. Okay. Why? Yɛbɛma ne lawyer ne afaale to court. Na ate ase. Ɛna nyinaa so bɛkɔ. Ayi wɔn nyinaa. Deɛ ɔka bi biara de ne bɛgyina court. So obi awale sɛ onim ɔde ntira bɛkɔ bɛgu maame n'anim ase ɛnyɛ ne ho adeɛ. Ti maame ti sɛ ɛnyɛ ne ho adeɛ. Yasapɔn ti sɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ. Sɛ yɛ tum fo amu mpɛ. Esi ɛbɛba mu butu butu. Wo a wonte aseɛ no wasɔ so. Afei sɛ maame ayɛ paa kyɛw sɛ ɔbɛ sɛ ɔyɛ kuna. Saa na ɛnyɛ saa na ɛnyɛ saa na teɛ. Nyɛ saa na ɛteɛ koraa. Maame no te aseɛ koraa anigyeɛ bɛ na ɔnya. Ti wa di maame ani aa. Sɛ maame amfa nkɔ ante na ankɔ de honhon saa wu. Mo wie nka mɛsa ka sɛ maame no sei. Na mo wie ama mɛka sɛ yɛanyɛ ne ho adeɛ. Ɛna yɛanyɛ ne ho adeɛ. Yɛanyɛ ne ho adeɛ nti deɛ. Aware papa bɛ no ɔte aseɛ. Adeɛ maame no nyaeɛ nyɛ no ne nkwadaa na maame no nyaeɛ. Deɛ na ɔnyaeɛ. Ɔdɔ bɛ na abusua akyerɛ adra akyerɛ no. Yɛhwɛ maame akosua sɛ ɛwɔ adeɛ. Abusua kyerɛ dɔ kyerɛ no nipa mmienu pɛ. Ɛne ne ɛni wɔn ɛni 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 maame akosua sɛ ɛwɔ afa. Abusua panyin ne ɛne nua ne wɔfa ase sɛ ne nana ɛ ɛ fɛ ne sɛ ne wɔfa ase ɛ fɔsi na fosu. Ɛnkwa ne ɛni nafa abusua ne nyina hwɛ mmerewafo a na wɔn di maame akosua sɛ ɛwɔ akyi. Nana yɛn na wase yɛn na wase yɛn na wase. Maame no wabrɛ. Yɛbɛkɔ so de ani adi akyire. Maame no wabrɛ. Why? Nti ɔsɛ yan ɔsɛ ɛɛ yɛn yɛ pɛ no korɛ no yɛbɛ support no mo ni awerɛhoɔ. Hmm. Why? Aburukyire korɛ na ɔpɛ so ɔkora timi legal wife ɛde bɛkɔ hmm. ama ɔnso akɔ kɔdi holidays na wabrɛ. Ah ɔsɛ dɛkoro pɛ de wontumi nkɔ holidays holidays ni ɔnya ɛyi na de akɔtena hɔ. Yɛbɛfa ho ka. Why? Ɛsɛ wo a wo kunu obi bɛ di w'ani wɔ okunu biara timi legal wife yɛ wɔ hɔ ma mo. Hmm. Yɛ so sɛ saa nkwasasɛm no so bi mu. Adɛn? Ayɛ ayɛ too much. Ah. Sɛ ɔsɛ tuo twa. Nana yɛda wase bebree wɔ w'adagyaw nya maa yɛ ɛnnɛ da yi. Nyansapɔ TV so nie. Mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe, wobɛ like, wobɛ share ma obi biara anya bi ahwɛ. Comment section wɔ so so w'adarom akyerɛ w'adwene sɛnea wopɛ sɛ ɔkyerɛ no biara na ɛnyɛ fɛ. Me din ɛne ɔbaa yi ara Asua Mayɛ Bɔ. Ɛnnɛ yɛne Kɔmfoɔ Black na ɛtena ase di nkɔmmɔ no. Megye di yie sɛ fiti ahyɛaseɛ kɔsi awieɛ yi, wo nso woafa bi afiri mu a wode bɔ bra no a ɛbɛyɛ yie. Nana tu mmarima no fo sɛ mokɔpɛ mmaa no a, Momma mo ano kasa, monnkɔsɛe mo yerenom nkyerɛ mmaa no, na akyire bi, ɔkɔhuri si wo yere kɔn so a, sɛ ma ɛnyɛ me o, nso na woa na akɔfa baeɛ. Yɛn nyinaa yɛntu yɛn ho fo na ɛmmoa yɛn. Yɛmfa wo nsi ha, da sɛn na yɛbɛsan de ahyia bio? Makra wo. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Na berɛ bɛn na ɛsɛ sɛ yɛbu bɛ? Ɛbɛ yɛde yɛ dɛn? Kuro a prako nnim sɛbe odwanbubuo bi asi kuro no mu a wɔse wadɔre sra. Mpanyin wɔntena fie mma asɛduamfo. Blani pue firi mantam bɛhe see pee, ɛnyɛ nkwandɛɛwa a na ɛyɛ sotorɔ no. Ansa na ɔdii ase bɛyɛ fitaa na anom akɔdeɛ berɛ nsi amoa wɔtua ne nsam mogya bi mu ɔnim ho bi. Dua n'ani we kraman. Woyɛ sɔfoɔ koraa wonyɛ yie bio. Tɔntɔnte tɔnte, yɛnom saa na yɛfa adwene. Nyansapɔ. Aboa no ntakra na ma no yɛ kɛseɛ, na ntakra bɔne deɛ, fa nyinam kwatere kwa. Ɔdawuroma ntoma yɛ fɛ, ne din de sɛn? Ne din de Obama. Akwadaa w'ano so na sɛ wo tiri mu wɔ sum a, ɛnse bratam. Sɛ fɛmfɛm ne hɔnhɔn hyia a, na mmirika asa. Sɛbe ka a yɛatwerɛ ne mu Nyame nnae, abu afa so, ɛnyɛ deɛ yɛatwerɛ ne mu Twɛn Nyame. Sɛ bedi ako ne bɛkoe bode atwɛdeɛ, na sɛ Kofi nnuro no yɛ aben antumi anyina ne mu ampata a, na wo.